News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba afitu milikai neshie yan ewo Facebook no so a ne DLFM 106 ponana kase bono yemfa mu nkyire mu nyina da emfa enkyerɛw na yɛnhyɛ kase bɔ sense ase yɛmfa mfiri ahafoma ntanam na krabato di kase bɔ pono so ekyire mu sem ana no efie da atwam ɛna baba wa wanya finhia no aduasa ɔyɛ pemfo ne din ade Susana Fosia Agyei na ba we ekohia ne kofiri mkwanwu a emra atekreta track bi registration number no AS 636-14 na esunua ebetudwi fa ba we so ekunu yaya ahafo mantam no emum na ka ne kyerem se nkwanhia we esiye emra na enumere no nan abapa ho sema na aduasam wana no fiade atwam na efolu so busuma ye womi na da etoso nan emfimpim mienu ni aduonu numu ewo eye no bekwaw eno no wo asunafo south mensenem ewo hafo mantam no emum na ba wa no emra nkwanhia ni si yepe ni mu keten kram na nso no epieye ono ankasa sabe na harawa ne brabo nyina da etumi pieye abofra mpo a oda ne mu mpo a sabe onya wo no mpo etumi pieye a na ya sete sema na rahosem yi pa moja na epram no wakwan mu a na tete ye pam before mo maden e de sabo se na shavu yi bi no kwata sa ababa we na honam ekosie mu amikase no amukura bia na William Asari odansini na hu de si ye nyina kyerɛ mu sem na wonom ete mba mani wura bi nkyɛn na ɔyɛ mba mani na mu sɛ sabi dede bi asum na mu sɛ na track bi adimrika tenta na opa no na track ne baba ba akopɛ wa mobio na baba wa ne den ede Susana Fosia Agyei yenso ɔyɛ opemfo a na watu kwan akɔ ba bi okodi dwa na ɔte taxi bim na mra osie na taxi na sinani nti otwam ɛwɔ kwan mu no wa hu sɛ na track ne epa de senti abrante ne dede Williams Agyei anasa sare ɛka ba we sem tete break nya bote tumrika na dwan na track bi aba mrika ɔde no ahwɛ ne ya won kwan bahwɛrɛm na sababa ya mra na ni ba no ho sɛ na nka ɔsan da kyire no ɛna otuhweye ɛnam so ɔyɛ pinfo nti otuhweye ɛna track di mrika bɛte fa no so tete ne nam pasa na mra Williams asada gyemre ɛne dia kasa bɛtwetwe kɔmɔnsɛm sem ɛna ɔde to ya ne mu ebe mu endomi ana yete se mu tetem ti kan bo aben ba ko ti emika na de ba na toto no na plaga ba ko kra dinani ti plaga ni wura be mu wuro kai ho na plaga na we de bu fae to bu fae na na taxi o sifri ti sare sifri taxi mu na taxi ni so ti na sinani nti e me ne boy ba ko na titia ti e kra de plaga be nti ni anya mfiri ho no ba ko be ti ko yi ni de firi ho no je ye cheche mu se sister o pega ni mo he so o tani adwane na ana bam nti akwa ne minya go ne huri say ye wo kusister no abariampa asa mo buzi asa do bi hyase na me say ya obi hyase je akwa ne yesumpo asa sister bi ko bi am say na me say obi hyase kusister bi okay ko ma wo kura say ni pa hyase me ya ka afra na ko twa ko ba na ko si ya be ku ni pa do da sa me ka no ko fo de da sa me na mo body do e peja no sa ka si ono ko twa ba say to twa ba ke de bu ni fa so a o de e be sister no so aja Eni a woti ye yodansini ohun de siye na omran kwanhia no esiye ewa hafo mantam no emu ne din Ade Williams Asare eno achi na ba we a make se wanya ne ba bi ekure opimfo yi ne maame ne din Ade Afia Frema ono so akasa kyerɛ mu sem asam na sie ne bibia ne ho atwa ne nsunum krampo sine se ne bai sabe onya bone bia no nya fumuso biada naka atumi atwa fa ne baso na nsono ne yemu nyama nyina de na bofro da ne yempo epie okirem sa asem wei eya ninya asem ye pa ye maame aga se ekirem sem ono okasa mpo oyade a wonte apokra a ne ho tete ne ye pa nanso de asie e de aneba no wafre mu nti osra ga na ban ene post fo so mo matentre ne enya adwuma afi nso aba wa ne den ede eye Susana Fosia Agyei ojamofra mako miensa wa kire nti no omomaden na empenifo mo a wonom na munya sika Efa hwe mo frɛ de asie no emu aye pa no sɛ gyemre ene de akasebo etwetwe nkomo Bano na sa todo sapemfo ka to so ba berigina
every day you must see. This is a man who could go so into a school almost something me yale di said the abado and I say we do pesca and from Colorado and what be on Any hour tea, Baba, make us say, well, Johnny baby, Ekrom. Eye, Susanna, Fosia, Ajamana, Mamia, Neden, Eddie, Efia, Frima, and our tea, Nenkan, a Rosemary woman session, can you see no, Rabasa? Well, say, John, no crowd, see, I make us a young baby and the china crying. Ewa, to win your horse, man. If you have mountain whereby a way, Yadimuchi more, as some young at year 4. Yantoa Kasia Boneso na Central North Regional Police Command Edeni West wonu meyen hwehwemu e dia fama mi bia wodi na wu ewa yakokwase no wo chifu praso ewo mfimfini mantemu na ye statement a police for the betu dwa eye memenda no kire se eye maami ye friend Tahiru Zinabu omokoto se odane dem omode ntoma atekere ne kon na chese wawu eda honom sanso na moja nyina aye ne nsa ho achese na enya asem ketua na omokoye so na super glue container esi wonom sanso na condom matia no enso so eda honom a apon so eda honom na omudi emu no ekwaye chufu praso hospital mortuary sane ebeyo mbetimi ede ma de hia wonom ewo nofton no akran so no yo so afo hwe o man Ghana ena fiamono ne enkita hodie esom Samuel okujeto abrakwa de sema todwa echiremisem na nse beto dwa echiremisem o man Ghana o man penin ebede achire Professor na Jane opoku Agyei ebinum po echiremisem ba bi odase se no emu oye pass wa hwempo a na watumi agya mu kram nanso aswafo agase echemsem na nyade anokrom ti Ghana fo yentum enna kram na Ghana fo beka ya Professor opoku Agyei ya maame bon homoden edna ne chema manone ya na okware hwe emra odi kan ko University of Ghana Medical Center UGMC sana hondo ne kakra ko pa yare sana nanso mra okoye no yare mu yede ntiku pia manone ya mekase no oguso a opere ne nkwam na nkra bato adwa echiremu a ewo efiada na yo benembo some ne da na toso do no nwotwe emfimpim yenu ne de nunum nipa bi beka se oh ya maame de aye de wa ya nyame de okoduo okokra wato ya ne monse do ene no osofo no hwe o man Ghana amonone ene o man Ghana kitan wudi eso Samuel okuje tu abu akwa chirem sem sansen no kra ba kumpo ndim ntie ba ya Ghana fo nyina yentum enda kra na no Ghana fo a wono Lagos Nigeria mamu etwetwe kwama wandra da kosi adai eye foluso oboso mene da toso eye ensia emfimpim yenu ene aduonu enumu no ana blakwa eti Ghana fo sem ode nyina sepa every say Ghana fo mpaibo ene won amano ne mpaibo no agye mame kontie mame bia wo no ne ho ye pam wakase echirem se nipa bonfo bi won pese Ghana mampene be de che ho beto ne nti ekamu konkuto ye mumpo a agya huriye moja mpo motiri mu danka ya mame awu nanso yankopon te asiri mame obekwaso ade aduane atena asem wasom Ghana sompa wakase echirem se Ghana fo nya da yase ye pa visa ya mame onne de nkoma anapom ekonkanye pam wasanga se echenze mame bekwaso abo adwumade aboa mame mpo a oposo masitem ko kan ba bode ya samba o my Ghana abeso o man sompa ni senti Ghana fo yantungu se mame wawudi nya de anokra ba kompo egwomum Samuel okuje tu abakwa den same ade tuja some fear about the state of our mother, the first female vice president of the Republic of Ghana, Her Excellency Professor Nana Jane Agyei. I also want to assure you that she is doing very, very well. Your prayers have worked. Your prayers from all over Ghanaians at home and abroad has really worked. I have heard from her, so I know what I'm talking about, and she's doing well. Please ignore all of that very vicious and un-Ghanaian evil propaganda that some people are circulating. Our mother is doing very, very well, and very soon from all over Ghanaians at home and abroad has really worked. I have heard from her, so I know what I'm talking about, and she's doing well. Please ignore all of that very vicious and un-Ghanaian evil propaganda that some people are circulating. Our mother is doing very, very well,
and very soon she's going to return to her duties, serving Ghana, making all of you proud, and particularly inspiring our young girls, our daughters, to know that there is nothing that women cannot achieve, that women are as good as men, and that what men can do, women can also do, and do it better. Any hour tea, Mr. General Chiramo, Adema Deshia, one ewo, Northtown, no credence or swafo no, a show mangana, ne amanone, ensign Samswom, ne day at the summer, or Kujetu, Abrakwa, Nene and Awoti ye. Na yena ye ho ani yankwa sentimentemo na okopia sentimentemo hwe mo ase ebeto dwa echirimu a basabasa ye bi ekoso na watwi mu emanipa mienu de kana na omunyina da ahwere mo nkwa metuo so aka binum a ensem no mu abraho ye pa ne bakọ ye ensem twani a ono butu sentimentemo tonkra adema de ye kase bom ne den adedexen Kwadwo mensantane ne nkoden komonko bisa ne sem na sentimentemo enkra yete ye di firi obo se ne potem sani obo se hwere mo ase akwageta ma mekase no enipa makoma be ye num de positive achi wono mkwekura tuo ma makwa tutuo ewe yi ase manipa bi ahwere mo nkwa sansensemi ama mekase no krom ho no mo ayedecha obi apia bontempo na yem hyehye no ohu de onya ne ho nti sansensemi ne mo akosi sen mekase hwere mo ase asomdwe yaba anasa basabasaye no eguso a ekoso ne boye ho moden sem yensa betumi aka yensem training Dexen Kwadwo mensane na kodim komo bisa ne sei Remase bibia da din anase mekase ne stel na adehia ne kwada sem every say ye kase ne nyade a adehia na ye bo mutuo no ebia wuo na ebiso bibia modane mo den enti ensem na kopie sen ye boye ho modin bia nanso na ho ma ne ntomu nti no ye nto akase mo se yensa kana ye de no so mu nkiremo ebeso mo Yanto akase abone so na Minister for Food and Agriculture Eric Opoku eden sama betudwa say ya oman Ghana e di project bi ba omatu ni din feed Ghana no de den sesa kase pa na ebe oman Ghana ya agriculture sector nim adwumedi oba abedi no ebesen eye planting for food and jobs eye initiatives na omode ba ye no na ya de omo program yo omode abasa na ebe ye beboa na oba oman Ghana ye duane ho ya ho Bible ho nsensem a ombetimi a share no makasa so ale nduana ye krade ba oman nim no ombetimi ama etu etwakra sanso na be aduane bo so ombetimi ama na gina pintin se na ebe ya entimi enkoso sanso oman na kasa mu no emu ayedin ye papa na bro kasa ewa ye press conference ase anodi tudwa na oche se ye feed Ghana project di ebe boa amampuntu etimi aba oman Ghana sanso aban eye omani so adi hu so ombetimi ahwe na eba eye oman Ghana ya agriculture center ni ma bibia betimi akoso Sir, you better dia, just your cramu, just your cra ntosi, just your cra jene, just your cra mako. Any new man kitengeti a yedi na. Now we also say, yet Ghana hand your cra ntosi free Burkina Faso. It is a car and get away here in Yuma woman. No, yet the best of $400 million near the Akokra, ntosi free Burkina Faso. Now Burkina Faso for when you scared a young money, na yedi your home tree. They are also be your crabby beer crab mako cra the bagana. A Diania yedi a problem. So yasa say wo ensu ewo eni nipa egu faso a enipa se na ye man no ekro enti ye pesa ye sesa no na neoma ye di gu akwan so no ene se Ghana mampanyini ode asina ni so se ode agriculture ebe dane oman ama oman no ye die agina brane na senia obeye no nie opese obia wo man mu bia no odo ho giku adwuma no bi enti program ade asi ani so be ma yenya ku adwuma no aye oman yie no ye friend feed Ghana na feed Ghana senia ebebi omampanyini e champion bi a umfichire wa ubenya enioma kakra free ho a eni ya uti ye Eric Opoku on ye Minister for Food and Agriculture Yanto akasa wansi yansankwa ya chie ni yanko piemom ewa sentiment yanko yensem training ne den edexen Kwadwo mensantane yanko bisane se hwere wansi sia mekesa asomdwe aba ho no mana Kwadwo ofe maha adebadi ya kase boso na di mo fi oburu ofa na empom design oba de ada no ye na mu na so ya me adom na watwimba to dwa se hwere wansi ne potem akwageta etutu okoso emla na edwabo bi ase ema mekase nipa bi awu posifu akire ba makoma enum na sisi amekase ne sansensem no ekosi sen mama na wasana me chawo telefoni na sada me na kasa die oba sentiment ma bia ya fe hanom awiamo ase a Sammy eni enyan pa sanse arahusem bi esi na no memene da no ni na ne se
na eyi kɛseɛ bi ɛkɔ so ɛwɔ wiamoase kuro no mu ɛno na ka ho bi mu a de hyia wɔn ɛwɔ aboa so ɛno no ɛbɛn wiamoase yɛ sɛ saa de abaya wafiri mu yi wɔn a wɔn nyinaa na ebi agorɔ ne sɛnti no wɔn nso bɛkɔ na neɛ sɛdeɛ adeɛ to obi ne ɛnyɛ baakofo na eyi nti na wɔn akɔbɔ na abusua ɛnyina ka bom na wɔn ayi adeɛ ɛfɛ abusua a adeɛ ato wɔn ani na ɛno ɛna saa mmaa ne wɔ kasa yi mɛm ne da no aboa sofoɔ no kɔ no na sɛbio atuo ne akodeɛ kakra ka wɔn ho na wɔn de kɔɔ dwumadie no aseɛ. Kwadwo me ba onya abotre etuo ne akodeɛ a wɔn de kɔ ayi na se. Ai. Hey. Ko wani meto amane bɔ no so. Yo. Eti abra ayi ne kɔ so no yɛne asabiri badwani a wɔwɔ ha sɛ kyɛn no ɔhyɛ sɛ wɔn ɔmo nya hint no sɛ wiama aboasofoɔ no sɛ ɔmo wiamo ase ɛnɛ dɛ na ɔmo ba deɛ besie no ɛnyɛ koraa ne sɛnti no ɔsɛ ɔma apolisifoɔ yɛ ayi asoside sɛ deɛ yɛkɔ akɔ so ɛbɛbɛ so ɛnie ne sɛnti apolisifoɔ nyɛ ba mbɔ mu nsɛm wɔ wiamo ase mu na ɛno na apolisifoɔ no ambɛduru hɔ ntɛm na ɔmbɛduru yɛ no na asɛm a yɛbɛsie no ɛnyɛ sɛwie ne nyinaa sɛ abra a ɔmo ayɛ yie yi ɛne awufu som yɛayɛ biribiara wie de aba yɛ yi ɛkɔ amusieyɛ ɛhɔ no ɛna wiamo aboasofoɔ yi a ɔmo baa hɔ yi ɛbe abobo ya deɛ fɛ no pragia yi ɛba bɛ sii kwan mu sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔmɛma wiamo asefoɔ no ɛtwam ɛnɛ ne sampɛ sɛ ɔmatwa mu ɛsena ɛde akɔ amusieyɛ hɔnom na ɛka ho biama a wiamo asefoɔ no nso yɛ sɛ daabi hi ne ha sɛ yɛte yɛ kurom na mo nso mo firi mo baabi aba na mo wara bɛka kyerɛ sɛ mo no mo baba bɛfa yɛ kuro yɛ di so deɛ yɛmfa nte aseɛ ne sɛ nti no mmeranteɛ no ɛsɛ ase atwe akodeɛ ne etu a wɔn ɛwɔ wɔn ho no ɛde pia abɔnten ɛsɛ aseɛ ne ntɔkwa ɛyiri mu ne wiamo asefoɔ yi ɛde bɔ ani a n'anya asɛm koto akora na ɛtututuo ne kɔ soɔ no na aberanteɛ baako ɔno no yɛ aboaso ni ɛka aboaso group no a wɔn baayɛ no ho na saa aberanteɛ no ɛna wiamo ase ni no soso sɛ sɛ ɔmo nso sɛ ɔmo te ɔmo kurom na sɛ wo aba na wakɔtwe akodeɛ sɛ wode baba bɛto asɛ no so deɛ ɔma nto mfa nhyɛ no so kwade sɛ nti no ɔmo nso wura adɛnkwa ne ɔmo nso kɔtwetwe ɔmo akodeɛ ɛde pia abɔnten a ɔmo ɛfa yɛ a saa mmerɛ nipa baako a na wɔka aboa sofoɔ no ho a ɔne ɔmo ba a ayie no wayɛ nyame dea Jonti asat na nipa mako enum a posifoɔ akye wɔn mo no wɔn mo gusu a posifoɔ akache ai sama me no kasa ide nipa num no egu aposifoɔ akache na wula kuro no mu a santemantam posi sadom no panyini no aba so ye pa sanse enimonim yɛ kasa asɛm ni si ɛwɔ wiamo asintin ko mbaka sɛ divisional commander mo wiamo asaguna ne nipa fra mu no ɔmo endi dwuma na emom no this anase panyini a ɔno no da asantemantam posi sadom na ano ɔpanyi kudwotei ɔde ne asi fam sa asɛm we no kamwe ko yɛ sɛ bi asantemantam ha sɛ ne obɛte na abofra di tuwa akɔbɔ ne nyia adeɛ bɛkye wobɛte yɛsɛ ekuo we ni kuo di ntɔkwa afɛ so ne sɛ nti ɔmbɛsɔ asomdie ho nsɛm a wasantemantam no ɛkɔ so wano enti no ɔde ne na asi asɛm we mu wi a saa mmeranteɛ no nyinaa wɔn a yɛsan sɛ ɔmo ɛde ɔmo aba central police station regional police headquarters ɛhɔnom na ɔmo de ɔmo aba saa mmere no apolisifoɔ gu so ɛyɛ nsɛm mu yihyɛmu ɛhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa na biribiara nso asi na kɔ so wano alright Kwadwo bɛda ase pa no amane bɔkɔ so da akyire bɛtɔ benkum ne fa ne bɛsan ba wo nkyɛn aba bɛgye mu nkyerɛ mu nyina mame fa we okay na no mse fiada no yeah arahu sɛ mi susu esiye ɛwɔ bantama azi siapon ba ko ano no asante mantam yɛn ka sɛ SHS fo ni bi na SDA fo SHS no bantama ne sɛ kumase kuropɔn ne mfa frɛ mu a yeah arahu sɛ esiye ne sɛ abrante bi a ɔno no wadi mfinisia no dunsia o student idi e kan ye Bismarck ono no kotu e di 2 frifie e bai sukum holma obi nim de na odi tuo no e beye nse we no ye di kan bo atiefo amania na ne ye ko sukum holum ani ahyehefo ne wona wo sukum holum e kokodi inkita ho no mo se ye ma awofo ni na nte se emre no asomdie ho nseme wo sukum holum de edaboko ni sanse e ba sa na awofo no yani ofe ne ba ma faka na bra fie ne ya mempa asam se de tena bi na police nsensam do ho akwakodo mama bi foforo bi anso so aba bisi okay samre no
ọmụ assurance headmaster any house mistress any house master so name assurance awo for no ọmụ nko ọmakọ anto ọmụ yam no ọmụ ma no saa media asomdie hu nsem ewo bantama SD no emu edin ye panti obi aba ewo abambo hu nsem emu a chese bibibo ni bi ntimi nsi akire bi. All right, Kwadwo ye beda se bebre ne amando bo a emu hwam ti koso de akire na de beto benkum ni fa na besa ba wo nchen aba abeje mu nkire mu nyina. Amane boni a wote ne kan ne den ade Dexon Kwadwo menso otonkra edemade ye kasebo e wasante mantenum ena wote ne kan ne dia asante mantenum de etuo de di ahim saa why sika me wa fasi for maso ye din o years na matwetuo na abofra 16 years edituo akwa classroom de koye de okwa testi tuo ni say boba etu abeto ampana akwato abo ne nyonko school ni ba ko classroom okwa ntina ofo anhwe akola na edituo akwa akotina classroom akoda bon de odituo kwa ofo ne de omu hu na chire kura na say ofo de we say make sure say obehwe ne bag mu ente tuo no say omu make sure say akode de ensa akola no kura hu de bi eno ne asem no ha adwen pa sika yanto aka asem so enko pie mum ewo atemantem no hene popo no eno oda wasa damai krono anom ewo prisia hunivari mentionem ewo western region nana eye enime kwa watosom yenum ede adesre ede atogara mampane mu sem enanim yada kwati kwan ya yefaso etufu magudie no esa o manga na yensa ase ye na kwaye ene nsu a ha adwen ye pantigara mampane onfa ne nan emfansi fom nana echire mu sem enanim yada gana mampane pese community man ne konka na won homade betumi apani pa sabe wonim dia pa ofum agudie to wante sade a kenken kwa anamu akoka se waso agalamse suo no so no enkonkwesi agwakram nana enimere kwa otoso mienu oyohene ademadaman echem se ono no wakwadare pa ofum agudie to papa ne senti ode afutuo kese waga na mampani nsem enanim yada ohwa kwan ahodo a galamse esen na kwaye yan nsase yan ensuo nesa de yakwe atena ye ne asenti ga na mampani nya bibi pa every sade yakoso no ha adwenye pa na eneme de said to jamra na daman ebo modern pagya no esi no hin papa so na mada daman krona no no beto ne ma na chiri mi se ba wa bezu mputu djuma be koso mebo no so atimi enya djuma de sem se ede to de yakasebo enim new jumaye job creation and sabe me horses here no because of my insanity obia cause we under my leadership I'll make sure say I'll create alternative livelihood and that's alternative jobs for the youth ewo ho and you ma bebre abetin ya hwe Ghana agriculture and a drive economy nti ye won hye bebre ho asase wo ho the investors beba yamiadom South or Latin American continent no they represent you more in Ghana or Africa as their president and CEO. They promote to trade and investment. Enti me wo links bebre. Meti me dey nkofo aba abehwe de wo me man mu na moti me bie adwuma mu bia nso ayede enya bia ye. Ye wo large scale mining wa. Omo ye responsibly, which is good. At then I emphasize system no emfa nko yes small scale industry nim because yes omo produce asase. Or say at least yetimi asase ne say ni nyina issue ni nyina ne say. Ukone ma concession na they are not able to tell you the total answers are ewo asase nim. But I say ya dia ye was studies and a report bi o minerals commission say obi utwa concession ama obi a omo ye studies wo ho enya report ewo ho nyina dada nti ye twa 25 acre land ama wa. Yenim say aha kakra woman ne a sika say na all involving expertise like mining engineers. If we say back together, they will be able to tell us what we can do better to manage the calamity situation. Any out here, your hino no, and a dada mine, chrono andom. Ewa toye mantamno emo, Nede ede. Nana eneme, kwa our torso emu. Ne kwa kramna him from some copy you made an asibia futu. Edemana na say, Nijume so meres and punto bampo honum. Galamse onhwe ne want to be ebio nso akokurukwasem yes no hino mama na betire so emeje fans e wo mra adehye no asetrem be ya den senti omo no homade so beboa pa na adehye na asetrem na mpunto atimi aba daman ene ne potem enya meka ni se enye ma rebegugu nsa ene himbo trad bobo tiri enya konkonsem obedi ene na chese oyo hene nana enimi ne kwa na mehwehwe wo wasamanu ekroye mpuntu mumansia na mempe na galamse membe se yasase memma kwan no mo se yasase eni die eye papa me ye sure pa se wudu da man se sia no obianfo wani die amawa ubibofu but wontu menko nti sai ni DLFM 106.9
Any a wote ye, aya himfo, any a hima, wanom ewa damai, and I wote wanom enkain. We are an age now, we so a die home. I go in a ball for crato your back as a body a catch, you know, your back in Canina, Ediasomo. Makwantu ohun eye medadwen nanso me yansam tro ne nti menya adagye ye hwehwemu ekohu Sunday Sam's consult na wonom nti ende metimi ba menya abre ne adagye ekenkan ye eye investigations about womo ana me hu se wo apply for visa assistance a enfeli efri se wonom ewo track records madanse die nie ma me nintrel Sunday Sam's consult edi britia wabi ebeje wo visa amawo se wo ko United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, Nafe Kradia, Serbia, any Greece in so abeka ho a work permit etechere. Ma menchira wo mo etchere kwan. Sunday Sam's consult ewo Ofanko barrier, Asofan, our Bay Wise Park Hotel, ewo Asofan New Station hono a. Phone number 0244 291546. Email address nso samuel626@gmail.com. Yeti ehudi enti, we connect dreams with opportunities. Emanenye wadwendwen, frɛ wonom na nso bedi adanse media. Yamamu akwa ba fianga kama dwen kire ne bie na yemfa ensomo we free Abbas Austin dodo na friend say 49 na wose kase boy de papa emu de sa no manam na hunu se DLFM ne kase bo ne de eyade asunye pa na hwe live de free tema West Community 23 yenso ya da senior piaga kire me se Ghana man pani John Dramani Mahama de oni fufuru bia de Magana fo ntia be ya yentum na kra me yemfa ne nto no so fito be di ehwamo big time kra piaga onso ya da se na kasebo ne agina wetinya bunu kom se pon na nsa na be sore so no we ya woda kese enko enfama Mr. Tommy wo eye na Broso Group of Companies ehono na obu adwumaden ye pa eno no wo presi aheman efiriwa wadamfo ofoli Samuel Boaten oye adwuma wo ntimi TV and radio sanso ya reporter Edma DLFM 106.9 kasebo nti we Mr. Tommy ne wa wodenti Samuel owusu Boaten sen kan kire so do wo ye pa wasem papa ne senti Nakupon shira no mpejo ntetra ko bona adwuma a wo ye no Nakupon enti wa sufre na akoma pa wo wa wo ba moden ama adehye bi nsu se koma no Nakupon na nkwaso anya wo kese no mo a wo den anya so kokora efama we efriwa wadamfo Samuel ofoli Boaten a oye adwuma edema ontimi radio and TV e wa santime no se kan kire so ne wa wo den Nakupon wo shira pa na anya wo kese na happy birthday kesian so enkoma Rahel opokuya e Japan oya me cousin owo eye obeyeye eno wo amasama nde ya wa wude de Rahel oya me big says me kase nyame sho bebre no nya okese onyi wo enfri adumu enkwa adumu oma wo nsem nina enye nhra bibia besomu bia enye nhra na enye nkoso enfema happy birthday once again Rahel we na kase bo no ye bunu komi se pon emusemufo no eye Mace Mabel entwene semu edi ema yen Kofi Taylor be ma tentene gam wanwe ene ahofadwa no so de ekopie mo ewo Facebook no eso akenka fo so ye mienu edi ameje so aya brand ya mehwenetia esentemum takwade kodwekrom twebe wode hyekonkrom Nhyiraba Kwadwo Sammy biawe ene ahofe adwame me ne ahofe dia Adwoa Agyei Sikapa edi ne fa ne bio Adwoa Agyei Sikapa yes so hwa na eba nana achire mu hima radio mu ya santua aba papa no ono betena sin se na ye Monday and obey dia odwumadie no no de ba beto aso nti o kasa firi wi firi na ma waja ho bomo ne na DLFM 106.9 na ebe ensem no so ameka ne se den ensem hyehyɛ ye hu aba peso ono be mu nyina mo enitia adehye midimafo pokwase maira akra midimafo pokwase